ni bia se mu nyina nsase no na ye ohene a efe ne Mansehene edia saa Mansehene ene ma Dormaahene yi baabi tena ye a efe ne se wampam ti doma omudin pa no ne efe ne se wampam nti doma de ye kan de na fo nkura no kura na eketo akura na ya wudi a wodi no doma akonya ne efe ne se Jona akonya no bedi so a saa sunsum ne befa Dormaahene ni mu se oda so ba Asantehene na se kotokohene ka se nkran kwanta ye panyini wa ye kurukasi ntimi bi peja na Dormaahene abisim aye kurukasi se Asantehene duru baabi no ka se kasa okura no wanfi ne ma baabi tena yetima mema wanfi Maahene a na Asantehene ka se obepeja nkran kwanta wanfi abisim doma akwamu aye omo Amaahene a especially boma aye ne Maahene a enya de obeti ase ntino anaso ya obepina ma Asantehene jene sadia o ma Asante ene Asantehene kura no e paramount chief oni nyina mpo yepe nti wontimi mpege obi ntino o ka se Asantehene ye Maahene wontimi obi Maahene no ono Asantehene ene ma ne ye Maahene de yana me di blame ni bebre na ma ye nananom Kumasi ahemfo nom bi ene Asantehene ahemfo nom bi because se BBC wa Asantehene mu a o enye kotokohene na o se o ka se kotokohene ko o hia so be kasa ansa Asantehene PSA mechia wo. Asantehene PSA na de banche aboni bi anim. Ye pese ye hwe Dormaahene. Omunchi baabi omufiri baaye. Ene baabi a enomo wo ene emu nsensem. Omakwantu omu no. Emu nsensem ene baabi a edum omakopie. Na ye nya sunwene so ho, ko sunwene so nsem no eda pono so. Dormaahene sunwene wo twaka. Na sunwene kura so no omufiri he no munchi ene hefa. Meja kasamu na ma na wa chire tiefo mu. Jonu fa Dormaahene ho. Omu origin and why they find themselves in present day Ahenekro. Okay. But that's media Charles. My first akonya we so achia akamfo nyina wo yeman Ghana. Na machia yinu ya mama kanyina. Na meda wasu akonya o jama mi se yesu nimje kakra twede ampon jama yen ene de ngomesu so e jama yen no. Ebra da wose ma abakose ho agyesua emuhien ne pese abakose yetwe mu de no kore bia efa group Bia e wo Ghana. Ne de wona abakose metudwa eyesa no eboa ema sebio wenche mentem wase no ase ebre ebapom kakra na no so beboa me nyina so ehu se nyina no ye nkrofo baako at the end of the day no we are all one people na wo kire abakose ma se enkyere se wotan obi ana se wotia obi na so abakose ma hu wachi won se na me kura no se bia me kuru akwame na no free eba ye ni a ne sa se nkrofo mo sa wo nyina ya me nkrofo eboa ma nyina be hu se ye nuanom fi se dodo na ye di afra historical anthropologist for ni omo ye mpensemu ni those people no be ma wati ase there are people omaye mix remix and super mix zenkrofo bu o media fra o masa ka bu mama o ma fra bi no medi no akwa akire pa nti we intro na me de ma se ne bi obi a obetie bia no obinya bre na wati akonya tena so e wati ye ka se nkrofo na kura e friend se Dormaahene Doma no de eye oman di but kura ye be kan wasem ye Dormaahene no na e kuru bi din the oncrophobia said your munya doma. And so nam see a din abeto almost as a district name. And no Obi Frisacro no Kurano so and I'm said in it and sunintino. When himself a domani. Now domande a term be a issue as if you a district. Waka said your Obi Frisacre East. And so such a na ye cano, your mampo womb, your Fidasi womb, your Yamasi, your Jamasi a womb, your uncrobe and a was such na so waka se bosomtwe ba ye ka kura ye beka wansem a ye ka kura ye from se doma na ye ka se Dormaahene fo ye aduanafo nyina efiri Asumagya Asantehene so eho na abakosam chese aduanafo firi na ye akanfo no ye nuanom Oninke Amlakan Jurakan na mande fuyi omonu benya nchemu se Mandingo warriors anaso Mandinka yenyina ye ade baako a yenyina yase ene Sundiata Keita omochechere
Ghana Mali Empire no na akwa ya Amoravite fo yi efiri Morocco beto hye nananom so no enu na ma ye nananom edwane ba apoyi mu se bio omo bepe bia hunta na nam so mepe bia hunta na ya na nananom bebe no mo do mo chi esie nti o meyam so yefiri abo mu ne pi ba ebi mu so yefiri soro ebi mu so yefiri mopom ebi mu so bia yefiri fo ebi na enya asakwen nananom fa so edi ye nchiri esie na sunja santema so na yenuanom efom aduanafo ebaaye anasa ombehye anombebo mabosie na sunja santema so ho na aduanafo yi a eye abrewadu na nikuro ekasa abrewadu na ya nti benye din aduanafri mu ya abrewa no na wo abaduanan owo mama akomakodu ese na ne ma edoso enu nti ye befre no aduna abrewa owo edu wawu bebede Nti aduana no sie kasa aduana ɛyɛ adeɛ bi a sɛbi mpɛduasa ehu ɛyɛ abrewa a wawo edu ɔwɔ mama akumakudu anaso ɔwɔ mama ne boro saa koraa nti ɛyɛ edu ɛna ɛna no kyerɛ sɛ maame edu na ɛna ɛbɛyɛ aduana na ɔno ɛna ɔkɔ afuo mu a na kraboa anaso aboa ne kɔ afuo mu na hoboa anase na yemwa sana aka kasa atwi ne ka no ayemwa aboa ye ne te a ye frɛ no ɔtwea ebi mu so se ɔkraman na ɔne no ɛkɔ sebio afuom nti ɔne ne kɔ afuom na yere mo ate ama abɛsɔ edua mu ama na soja atwea hu ya no de ani edi nkɔ soja ne mu bi no ɔtwe ye no ɛhyɛ na no akosi se omodi free afuom eba afie ɛwɔ sabre ne Asumagya asantema so hɔ nti Asumagya asantema so hɔ ɛne musua ne ɛwɔ adanse no ya no makɔ soja ne bi yɛsi ne aduanafo no ɔmo ne digya baaye ɛno ne ebenya aduana atwea abrade eduna no matwea mekrama wabrɛ madeɛ because ɛsɛ ɔma me so aba fa so abusuakuo no nyinaa mu no ɔyoko bretuo asona asachiri ekoana asona ɔmo nyinaa ba me hɔ na abepagya na ɛsɛ eduna atwea eduna mekrama wabrɛ made nti ukɔ ankranfo no mu a efre bi mu atwea abrade bi ɔmo nti ase abrade na no abrade ne yetwie kyerɛ sɛ wabrɛ madeɛ eduna atwea abrade no nti no aduana nyinaa chi ɛne Asumagya aduanafo nyinaa from Dormaahene to Suma to Drobo to Japi Krom to Bondugu aduanafo ho Agyemang no ɛna Asantehene mu so bompata Kumewu Kwaman Twifo Asaman Kese Kade Nsawam Nyanowase Akwamufie ana Akwamufuo baabi aduanafo wo bia ɛyɛ wasama mfi ɔmo nyinaa nchi ɛne Asumagya ɛna ɔmo ahyase efiri titiri pa ni enkranfo no mu bi na ɔmo yɛ aduanafo no ɔmo from abrade bi kyese aduanafo na yɛka ne sei no aduana sada mebɔ adanse nanso aduana na ɔka adanse ho nanso adanse wɔn a ɔmo di adanse ahini no so no na aduanafo nka ho nti aduanafo no tuye ɛde kɔtena ene Ghana baabi a friends twifo na ɔmo kɔkyiri kura friends twifo heman na ɔmo firi twifo heman no ebi mu kopie wasa ɛkɔkyiri wasa amanfi ɔmo ɛwɔ hɔ ɛna ebi mu so firi twifo hɔ etuye na ɔmo bɛtena baabi a ne yɛ frɔ hɔ sɛ akem anasa akem ɔda ɛhɔ na kuro no ɛbɛn ya na wasena abɔ ɔda mu awie na hɔ sabre no Portuguese fo ya ba ma ɔmo de atuo gunpowder na asefo na enuanom a ne yɛfom aduanafo ho ɔden bebree a Ada na ɔmo dealing with the Portuguese na the Portuguese ne abɔfo nti na ɔmo nya access to gunpowder ne atuo nti ɔmo ya na ɔmo kɔ mepɔ no ene voter ɛhɔ mepɔ no so baabi a na nkrɔfo fom sɛ gwanfo no ɛtete no na ɔmo akyekye ɔmo na ɔmo atɔn ɔmo ɛde ɔmo ama abrɔfo no nti ɛma enuanom aduanafo benya de hufuro bi sɛ Akwamufuo
Ekasi din Akwamu a nipa bɔne fo mo tete kwamu oya ne akyɛw nyoma oya ne abo chebe yo mudin se Akwamufo. Nti Akwamufo be so strong and powerful to the sense that we build a kingdom through ancestral good affairs epenso. Emma Ekamia say any all the part of the Accra Plains because voter side ho ninano na enuanom Akwamufo were the most powerful people and almost important. Na sa nhyeso no mo de hye the Lucas, the Kwans, any union and crime for some infant for any equiapem for no. And a map babo money a chance for cabo mua, or money union. No more union Makwamufo Pamo Mane, a real from a friend Akwamufie, Cottonae, Akwamufie and a friend Akwamufie would be ampon. Akosomo, maybe any Makwamufie, or Mode. Omasibo eko etina na ebere ntino me seda nkonto kwani mu Akwamufo ne Agyemang allied forces for akuapem la agafo no ene yenuanom Akwamufo ekunye because ye hwa kandoma ho asem bisa bere nim na asasreku edi ade na opanyini a onna di Akwamu ba ye fe na ansasreku dikan ye wansasreku no bebere but odi kan pa ya ansasreku odi kan ono ena wɔkyekyere Akwamu ofiri twifo himan ɔmufiri Asumagya betena twifo ɛkyekyere himan ene twifo atimokwa esankrofo no mate twifo atimokwa ɔmo hyɛ dankyerafo ne asenfo no ɔmo no hyɛ hɔ ena ɔmufiri twifo himan hɔ ɛba Akwamu mɛkyekyere Akwamu kingdom no ɛwɔ nei baabi efe ne sɛ ɔdaa nya na wase anase nsawam nya na wase na ɔno na wɔbɛwu no ɛna ɔhyɛ sɛ ne ɔfaasefo mienu ɔmo yɛ ntafo atakora mani ampɔn panyin ɛna atakora mani ampɔn kakra emu baako ne yɛmfa ne ni ade nti wu yɛ na mpanimfo ne de atakora mani ampɔn panyin na ɔmo hwɛ ne suban na ho fama na kokodura na sɛ panyin no ɛna de ne di ade ɛyɛ yie na enum na kakra no ɔbaa hema no nso ne ɔmo maame ante ase sɛ ade nti na yɛamfa ketewa na ani akonya ɛno na ma ntokwasi yɛ nti no ɛma adɔmafo yi ɔmudwane free nyana wase ɛyɛ enei akyem asama kɛse area mu nsawam nyana wase ɔmudi free hɔ a ɔmudi betena obo ɔmutena obo no a ɔmantumi antena obo kuro nyom no nkɔkyere ɔmkɔto se kuro no wɔ hɔ ha ɔmkɔ obo no ɔmfiri obo no a ɔmutena ɔmantumi ɛna ɔmudi call back to Asumagya Santemaso from Asumagya Santemaso hɔ ɛna ɔmɔde kɔhyia agonafo ɔmo nyinaa bɔ mu ɛde bɛtena ɛna Kumasi baabi efe ne sentre so ansa na obiri yɛbo a ɛkɔn ne ba ama osei tutu odi kan ɛso so ɛde ɛkɔn abɛtoa ɔmo so ama ɔmo tu afiri sentre so ɛne ɔmachi ɛne bɔmahwediem to abesim kyerɛmasikafo saa bere na asante ekum kyerɛmasikafoɔ ne wɔfaase Dormaahene ɔmo twa ne ti ɛno na ɔmo sa akɔto akyerɛ masikafoɔ nso ekuku no wɔ abesim ɛno na ɛma abi mu nso kɔkyekyere gya ɔmo man hɔ ɛde kɔkyere gyaman ansa koraa kyerɛ ɛna Dormaahene yi ɛkɔsrɛ wamfoɔ a ɛyɛ mansen ɛnɛ wamfiefoɔ no sɛ ɔmo baabi ntena na ɔmo de ma ɔmo baabi a yɛfrɛ no sɛ wampaamu ɛpaamu na ɔmo to firi wampaamu kɔtena so firi Cote d'Ivoire ansa na ɔmo sɛ ɛba abɛkyekyere ɛnɛ kura yɛfrɛ no sɛ Dormaahene kuro. Okay, but Dormaahene so history can interest obo no omu koto nipa wo ho ono no kire se omu nam amanyamanye mu tukotena no omu ne kokyekire obo na edin obo no kire se ahampo ye baye de bo ahampo ye bepie de bo but obo Maahene so ka se sa Dormaahene history no ente sa omu fra santemem ne bae like I say wo history no minim de wo fa Dormaahene de anase de obo Maahene e ka se omu fra santemem ne bae no ɔmo kɔto ɔmo nuanom Asumagyafoɔ ne bi so ɔmo bɛkyerɛ ɔmo kuro obo ɛnyɛ ɔmo mtu fi nya no wase na kɔkyerɛ nya no wase na nya no wase na kɔkyerɛ obo na obo ɔkɔdada nti ɔmo fi obo no ɛna ɔmo fa saa ne mu a fa mpɔ no so no bɛduru Kumawu saa bere ne nye ne Kumawu kuro yi because ne Kumawu kuro yi ne yɛfrɛ na pɛm so
but a Kurabia ne Benwa, meaning Senesa Kunukrada so on Patanasono, a friend Adiebehi. So Mkotana Debehia, no so many Antina Adibi, no Mutu Betana, then Tabeposo, or Mutu free than Tabeposo, or Mantu Antina, Kotana Banso. Amotana bounce no man to me. Says to Cotna and Crofui, just a macoye, to say and Crofua, Omuni baby. So no, and a year in Quebec, say Norman, because Oman has one Tromukru. Patapa, Mimpene, any Sasubino, no, would be free animals. Banso, and Tabeposo, the better than Nebehi, because no money baby. It's a numu. And almost I call back to Asumagya. See any baby to the any uncle your kurum Asumagya. And see Asumagya ho, got Asumagya man Tinyantina because Sumja no more circle park on yet. We were to a free baby, I got a baby for so long, hundreds of years no was Amban. Yan first Sumja could anymore. Now Sumja also got to Uncrophobia form said Akwamufie. Nasa Akwamufie now Omudi a day or danger. Ever to question your danger. No musu tutu betena Asumagya bebo mwadwa because Asumagya ho na ekoye baby a chese obi e baby atena bɔ ne ho adwa Asumagya ho na okɔpɛ ho ɛbɔ ne ho adwa nti sankrofo fom Dormaahene aduanafo mu kwamu akɔtena ɔmo kɔ back to ɔmo tie Asumagya ho no man tunya ntena no ɛna ɔmo fa saa Asumagya saa mpatam wa ni nemu a edibisi ene ebi a friend say Kumasi Suntreso. Na answer on better Suntreso. Now money Akwamufie nyina ti kura e fro se krobo. Ene Kumasi empatemu a friend say Dr. Mensa. Omoni Akwamufie nyina betena kwa dwedi ono mu emane yi nkukuton ye nyoma bebre ti ma bebi e fro se krobo e be kuro kase pa. Na sabre ni mu a ena ayokofo bi susu free kokofu etu free kokofu ebetena ene Kumasi post office edum side ho na Akwamufie susu betena Akwamufie chichire Akwamufie ama Akwamufie ekse sabre no na Akwamufie ne aduanafo yi a omo beye Dormaahene ena Akwamufie beye tafofo ete sampotem wo a ye Kumasi potem wo a na aduanafo ne kokon eye Akwamufie Peposo Kumewu omkoka tebubu ho ene aduanafo bi ni ohene kase bi ano ye gwanfo ohene efe ne se atale ofina no afram place no ede kwa kokete krachi ire mu nyina na ene dia na Akwamufie ne aduanafo omkoko ne edi nkunim ema Akwamufie yi a ene omkumase no ye tafofo no omunya asadi bi Actually Akwamufie ene tafo kokon na Akwamufie tafo kokon ena den aduanafo yi so metu afiri ba bi omuti a sabre no na ye krobo no ya sabre no sa kruba akonso na hye yabo Kumasi freko bi se sepetimpom ena adumanu wa sokore mampom patemu ba bi ona na Akwamufie enso ete aduanafo yi a omutu na omuti Suntreso no wonei ben bantama pa no like say Suntreso na yensu ana Suntreso no enenam aprepo efefa bantama race course wa kotene de ko ekobom ewo eyo saa ho patem ho no na Suntreso na ewo nti Akwamufie ohene a ne yefre se obiri yeboa Akwamufie hene a sabre no ne yefre se obiri yeboa ansa na obiri yeboa ebeba no na twumni antwi aba kodua menfi otia kenten omu nyina bedidi ade ekọ na obiri yeboa penso no ohwe wechira na Suntreso fuyi a omu ye Dormaahene no omu ye okoye afu no makotwa kese eni akwamu subana ne kuta omu na omu ye kwamu kafo kunkum krofo ti onu ma sa subana ena na Dormaahene mo te Suntreso no omu ye Akwamufie de no omu da boko ba Suntreso ne omu suban enye kora nti eno na ma obiri yeboa yes ene sade a obeboa ne doma no kakra ye offenso insuta ene dwaben na menim se na mampon ka ho a
kasa na tintin mu no sabere no na Dormaahene yi sebi omu yewe chinti uhwim eni sabere no ohini bia no wo ho enso so akoye ma omu bread Dormaahene ni bebre ase enumu a ne ma osei tutu eba ya ohwe sa enam Dormaahene so ne wo mu rekyerɛ so enama me wo ba obiri yebo a sebi opira ya konfo antumi anya ne ho adwuma odi firi osei tutu aye no Asantehene ka bomu ani wo fa hye ase ami awie peye ebe ka bomu ani wie peye ma with the help of Akwamufie ekotu da of Dormaahene susa ebo mo pasa agonafo na de omo amako bi ene ombe ye tafo no omo ka omo ni Dormaahene no bank kunti agonafo no omo antu agonafo bi so de kenya tu akọ ene be bi fe ne se bunu region ho nya bunu as a tribal but bunu as a region name amo medican akọchichiri kura e fe ne se abisim mansin ene waki sabere no na aduana fu omo yakwamufu omo nya mai amachoni ano mo nse so historical records na prove you right enti osei kofi tutu ene omo kon ya sabio okum Dormaahene ene ne wo faase no omo keke ka ho no ema Dormaahene etufiri ene kumase kura fe ne sentra so ede o mani kire e bia e fe ne se Dormaahene ene sa kuru na e wa haf amukotena Dormaahene mbukotena tepa amukotena pano so mantumi antena from tepa to Dormaahene no mo de kotena agonafo ya no omo nyina na te kumase no adom ni bebre ka kumase no firstly the ma agonafo ni bi di kan wo ho a sana Dormaahene ne koto omo ni mi kire ma mo ate ase amahene ene obiri yebo ane afo ni nyina akyese nkrofo omo ye eta so mi nkuku ne sa ayewa ne etanti no eta di ne de to omo ebe tafo omo di kan na omo kon ma tafofo bi tu kotena akyem kochichire akyem preference akyem tafofo kura di kan ho ansa na asonafo a akyem bo akwafo kura koto sa agonafo ya bi so ne tu kotena wam ene ne wamfie ene ne abisim tisabere ni mu no na agonafo yi medical chiro say omedikan wa Akwamu Dormaahene anim so omokoto omo nuanum agonafo yi omo no omo nyina afi Asumagya betena kumase sentra so yi ebi makatafo ebi mu so atu akwachichire tafo ewo akyem tafo no omokoto omo wo ene beebi efe ne sebo no sa be no na esu tano na daho nti omo de mo se tano so na me pa chewo esu tano ena na eda mantem na se bia ho na se esu tano na da ho dia ene di bono efrehin ene beebi efe ne se bono rating no krobi die ni ho a omo origin back to bono maso enu nti ebenya sa di bono no krobi ya de wo bono rating ene bono maso no kra obono east shen kwanza sase eso sabe the DNA difference and potem wono tano so because esu tano no sa potem wono na enam enu no abisimu fu yi a na omo ya agonafo Akwamahene mansen hene ikroba akwa na okotena okoje na home ekwawe abisi nke tu wodi sa abisimu no Dormaahene tu free sontreso no omo kwona Dormaahene omo free Dormaahene no omo je do tepa omo free Dormaahene no omo koto omo nuanum abisimfu na abisimfu emom ba bi tena ye agonafo Asantehene Akwamufie nana ensu berima emom ba bi tena ye nanka me twan am wasi but fact now o put it across no chronological it is so pepe but Dormaahene seems to disagree Dormaahene ntia se o so omo mfiri Asumagya omo free ancestors ku ahemfie bojare ahemfie kwafa koto kropon a efe no Akwamufie ho no mufiri yabi sabre na omo tu free nya no wase no na Akwamufie nya mai omo tu free nya no wase no na Akwamufie nya mai Akwamufie ebemu ewa abra Akono the first Akwamuhene efrens Akono the first asabre no na ehwe enkransa aseso enche ma Akwamuhene
papa Asantehene kura kasbre no ono na hwe sankran da imu sase nyina so uyi akwamufofo na achemfo no na ewo ofori panyin odikan eno na ma akuapemfo kose ofori panyin so mani ni ofori kuma eno omo kokko enti akwamufo na eno na omo di akwamufo no sunkuni ma achemfo no fa asaman kese akwatia ene nkurobeti se kede na nkare nyina ye akwamufo edia ye kunwi e pam omo ansakoro na omo anumfo mo masase anumfo mo asaye gwafo ma akwamufo ya sase mo makekere akwamufi ntumfra akwamufie omo tu firi ho betena sontreso omo tu firi okotena Asumagya ekora betena sontreso ansa na akwamufie eba ti omo nti mfiri akwamufie but omo efiri nya na wase ye wa akwamu aye nei saa nya na wasi akodi achem odafo akase so saman kese so ne kedi akodi achem ebu akwa traditional area for so sase so e pato watemase nti se no chronology no bra o mafiri Asumagya asam papa abetena sentre so yes say osei tutu ene o makon ama omo hini a odi o manim no isi wato ato doma kusi no wato omo ya no omo njintum se doma kusi no yo mo hene ebi mu sujitum se doma kusi enye hwekura na doma kusi ne di o mani ti otoye anase no ye sabre no omo fa ase no wo ne bedi wade man nti enumu hwa na omutudu kwatena doma twidiem ene tepa no omugya tepa fo no wachi so omonteta kire ya no omontasa no ne ba beto so bi ma no ma to omonka no ma koso dani ko tepa oye doma wo fa ase tepa oye doma wo fa ase anase meka se tepa ni wo fa ase en doma he bi ko tepa kuro no anyini chen doma Ahenekro boma anyini chen doma Ahenekro abitim anyini chen doma Ahenekro by ewa abra abrewa ensu otufiri abisim ekosere manse ni mom ba bintina na manse hene ya oye wamfie hene ema omo bi e fro wampa mu tinaye na wampa nso no mantunya ntina omo tu kwakire doma Ahenekro enti mi focusu much of me history no ewa bisim because bisim ho ene aduanafo ni bebre na tufiriye abisim na doma Ahenekro ni tufiri ye na bisim no na nka ya fokuru say hene na kura ase ene abisim ehọ no tnaje na home na agona hene a na ote mansin pacho ono eno ya ni kuro abisim ho no kotena ho no owe abisim hello ote ho no bebi okwaji na home na owe abisim edi betu wodin say abisim enye doma hene ene nete abisim doma fo anko anche abisim ni obodi doma fo anko anche doma fo doma akomo metu doma akomo ometu maso ometu amesu ometu kure friend say doma aboabo ometu make Ahenekro doma Ahenekro for so sen kure mu asi nyina bonokrum ometu kraso akoso su ye tufiri abesimu a wa mehene ese ne mom ye pɛ mu ha atena na omantunya antena wampa mu ho no tom de owotia ena omutin ebekire doma Ahenekro obi bebusa sɛ na tukɔtena bebrebe yi ɛba ne sɛ no mu firi ene kodue hin na kasa anaasɛ edin wampam ne kura no efiri hin omo firi boma hwidie mu no ena omo de betena kure efe ne mansin because boma hwidie omo tonye omo suro sesapio boma ahori mu akoye ahafo nsase so asantefo ni tuba ho enti no omo tu firi boma hwidie mu kotena abisim abisim ye kura na ye mansin chese eman na emesene nko mansin hene ne ya agonani ono na ne kuro eye wamfie na wamono eye nsu a eda san kwate bo a sansase ni nyina wamnam so ni nyina no wamno de ko wamno ne bia serie mo nyina nsase no na ye ohene a efe ne mansin hene edia sa mansin hene ene ma domafo yi da bi tina ye a efe ne se wampam
Tu kasa mu na sa kasa kasa bibi pɛ mu a kyese bibi nkyɛn na se bibi mfimfini. Wodo maame kome kwase bedi me pɛ mu a kyese bedi machi. Na so wodo oyɛ ma pɛ mu kyese wodi ma achi na se ɔso tetama ho. Utaro obi hu ane fro se ne pɛ mu. Ti dɔma ɔmudin pa no ne efre ne se wan pɛ mu. Mini awati ase. Right, to aso. Ti ɛyɛ wan pie hine ɛyɛ man hine ɛna ma ne baabi tena ye ne wan pie hine ɔna ɛyɛ krontre ɛde ma dɔma traditional area. So you country there since asini nyina ene dia. Ono ena doma asini nyina ene dia. Na omo doma afo emi so omo tufiri. Omo sa tufira bisim. Esa tufira bisim kwotena wampam so omo antumi antena omo tuko firi wampam kwotena so firi. Eso firi no so omo antumi antena. Ana omo rekekere doma ahinkro. Na nso omo rekekere doma ahinkro no sabre no. Na British abrofo enam sɛ French for no inkrochi de aba asante nsase na asante diso so nintino omo so to sɛ Jamaya kingdom a asante ko di ni so sa Jama kingdom yi na ne capital town Bondugu ene ɛwɔ Côte d'Ivoire Jama foi omo bi ene doma foi Jama foi ene ko to share sabre no yakase foi so a na meka se yakase foi a omo na omo ti sam potem wo anyifo ni kulango eni na fana fo no so mko ti omo so entiema sampa banda eni sabre ni nkure o ni nyina suma priti drobo eba besi brekum in fact brekum kwadu bebi no omo ni brekum konye brekum no asante na share dade brekum kwatena ho se asokwarefo no omo fira asokore mampon no asante share dade omo kwatena omo ye kwanafo asante de omo share dade omo kwatena se ko munye watches post omunye ha enfama asantefo no se Jama fo no omo be rebellion na omo abebo asante amanye edubebi ni Jama fo no tumi ye yakora ne brekum fo no konye ma brekum fo no kora koka Jama fo no eho enti Bruni Betchem district sabro Betchem district oye Sunyani district capital oye Brekum district capital oye Sampa district capital tina aka Wamfo na Wamfo yi na sabre no wam henia anase wamfie hina no ho no waware Dormaahene ni nua perema wam hene no ne maame anase ne maame ne koware Dormaahene bia no ho ni nua be ma ye nana konya kwasi ewuku ano ye Dormaahene ni nua be ma efe ne yabu ayaw ena na sabre no wamfie hene nana kwasi yansu na ne papa no nti broni yese yemfa district capital na emfa mra wamfie no sabre na ohene kwasi ensu ano ye wamfie hene ka se asema meke ne 1923 to 1925 aka se da bi ompene ma ne papa kise ne papa nu entisa sabre ye be fa ne se ne papa no eye konya kwasi awuku no ano ye yebu ayawa no ye wamfie hene ne papa enua konya kwasi awuku no ono na ye Dormaahene sabre na se Dormaahenkro hene sabre na still na ne nya from Dormaa ne nya from Dormaa ne efre ne kro na Ahenkro kro no ne efre no Ahenkro entino ema wamfie hini ati ase se si e dey sa district capital be Ahenkro wamfie de emfa nko Ahenkro na sene papa be ne kro ma be som de ye na se hyiemu bi ni meeting bro ni ba no o person no mo yi meeting na o mo nyina nkohia e wa Ahenkro ene ta de a ene na mo do my papa nti ne ba aye kwasi yansu no ena yes ene wo do my nti no o ma papa ene mo do mo man ene mo do mo man ene be ye Dormaa nti broni di sansa asini nyina na nto de beto wamfie students ana se wamfie district no oye ne se Dormaa district awo abesi na yensa no oye Dormaa district ena Dormaa na Ahenkro aye kura na na Dormaahene firi so no take advantage of that no li nkro bi sen kran kwanta omo ye dwabenfo omo ye dwaben omo ye ayekufo ni anyifo adi afrante from dwaben anyifo ya omo tu free sehwi nsase ne so baabi no omo da chichiri se omo kro kran kwanta no ofaasa kro no e ma ne pefa bisim kro bi a otu ya okotena so bia no ofaasa ne dia na wo kotu okope baabi atena obafa me kro so a ebe ye odia Dormaa Ahenkro aye Dormaa wampamfo omo koto Dormaa kwamu
Omo nse na se okoto amasu omo nse na se then am say be district capital de mo munti no ofanse traditionally sana ababe sabre no so ni apagya no aye de man hia no osoma sante enti am du baby kura ma wanfiefo no yeso mo ba menhia bepe man hene ma sabre no Dormaahene no oho Agyemang Badu no oho no the first no anti ase ma ode no kobo Akwamufie eno na ma Akwamufie esunya akwan beti ebono ne ahafo se ne be ya wanfiefo ekura no omunya mahene ti Akwamufie ye no okodo mahene kura otwam wanfiempo wonsi ho tie se ne me no be etse Akwamufie etwam wanfie enti no sansa aseno ne kura na Dormaahene tiso emu bie di wase bi se bi producer ene dia enkura kura ewo Doma area mu no de yakuma kura wo mu kura eye se bi producer Dormaahene no en kura ni kura ye kuru ketu akura e wo san potamu ho efi se Dormaahene no okoto wampa mu okoto se wamfiefo okoto Doma akwamu okoto tiramasu okoto amasu okoto akantani okoto twini kuru okoto masu okoto kufiesu okoto insuhia okoto kokurasua okoto sankuru no nyina se sankuru no wo dada ansa na o makira yinkuru no ayinkuru kura ne kuro ketu akura sabisabio ewo ho abampredase eye sabisabio ahifie ketu akura ewo Doma traditional area asasem so wanfie eni panyini mansin eni panyini wamanafo wamasuotia wamahiso eni nkurase bi tse Gambia no na hyehye se nkurase Gambia number 1 number 2 number 3 ntronan amasu Dormaahene nkurokura ne ketua ewo mumu enti de no no mu be prese se bo na epanyini anasa onu mpa be prese ni ona ye aduanafo nyina se bi omo Ghana ona ye omo PC wona wudwani free se bi onwa no wase no wanum wabakosem sem kopra konya manya na mudi dwani free ya no wase ni ewo akemoda anase be kase asama kase anase sewo wudwani free ho wudwani ye enti akonya be na wunya de tena so asebi wo ye aduanafo nyina PC ontumi nya aduana PC obi o ye aduana ni bia na chi eni sebi Asumagya Asumagya no mfiri o mo de bete twifu eman omfiri twifu eman na o mo de bete tire Akwamu asama kase na ye Akwamufie omo capital asama kase ho na agye nkotokufo a omo ye nkrafo ebaaye asama kase ho na sabisabio ekuro bi se doburo rufo aduanafo esufiri baaye asama kase ho ya na ekuro bi se Accra nkuro bi se Pokuase otuburu no efa befa la pass ne kaneshifo okwa Accra kase otuburu mfo a omo nyina ye aduanafo tinkrafo no bi omo from se abladi bi no omo nyina ye aduanafo sempefo omo ye aduanafo domifo ni bi onyina mochi eni Asumagya ti Asumagya ene ye aduanafo nyina akonya kase esi Asumagya Asantehene so na aduanafo nyina akonya kase ti Akwamufie ka ho twifufo ka ho aburifo ka ho drobufo ka ho sumafo ka ho yapekurumfo ka ho Doma eka ho bi kumawufo eka ho bompata eka ho kwaman eka ho tikurum ka ho na ho omunti eni sabisabio Asumagya sedi akanfo nyina yechi eni adanse no aduanafo nyina nti eni sabio Asumagya nti Doma de ye kan aduanafo nkura no kura na yeketo akura o na ye last born last baby nti wo no ye last baby no wo ye de ye PSA e ma ne yi wo ye PSA nye ye kasa Asantehene kura na Doma ka Asantehene no Asumagya na ye Asantehene benku asana Doma beto sumiri because Doma ni Asantehene e kra dware ni sa ba ko se mo nyina ho na de ma Dormaahene na bufuo nyina ba ne se Dormaahene bia no ho na oba Asantehene hyiam ni sabre no na eni kwa se ohene no hye ne ho wa hye ne ho de nananom frɛ bibi se de bo so nananom ya anom sisi omo de ade bi tu omuko
And then a man and another is I didn't finish come say there be this will see you, sir, because see a boy job no sees you to Asantehene. Your bulk the chrome here could be at Tonama, then Toma cry a perfect woman, a different friend, or far for the sand. I Asante because Santina penny and no Asantehene. I don't know no Santimubi. Because Sante conquer German, Sante conquer German, dear, and my German sassy all the way from Sampa, Banda, Goka, Hani, Drobo, Suma, a sound green in a quattro money in a Besha Santias. Cronan German diswina, a Besha Santias. Yana Dormaahene no Casantu. Ye Cassadiana 4 penny Kuranoa, I have been Kumnoa, nay, said you assume Jahini, Dormaahene won't come be Kura. And Tinadian Tina was saying, Obercasse. One of my as Aduana phone in a PSC. Happy, and yes, I just saw Baba Cancer before a catcher said, you make any sanity. Ha, make a supper penalty. No matter 2 months, about 2 months, and Grobit Bedu Crum, Gono Crum, Kira Crum, Adago Crum, Nina, nay, Mansin and Sassy, Mansin and Sassy, and the said imperious, Sassas. Nakosian soup, Anos Abroebo and Fee, Mansin. Ono na ne papa yebu ayaw dinnia ena na yo Dormaahene a sabrota akwa so ye friend say kwasi awuku ono nti ena wanhwie hene no ka say ne mempene ma me papa e ma me kurum se broni so de district ne ba me kurum ko broni de wonim say wanhwie fo na sabres asu nya ne de wanhwie na nkode ko na wanhwie ne se de me papa na nti fra hin kurum ma me kurum awon se me mom na me kodi kurum amamre nti ena broni de sans asene to se Dorma. Okay. And a bed Dormaahene Dorma. Okay. Now Dorma the ono get to akra unkroning in the O records no ma validate no cry many penifo pii na di nkomo ma kan history kakra from penif the work kan nyina accurate tepa na me di bibi kakra ka ho tepa eso ye Dormaahene bi ba Dormaahene wo pass but no be ne wo pass no. Okay, nti tepa no omo affiliation strong sa boma mo ye Aduana for Dorma Dormaahene tepa brand ye Aduana ni sa boma so ye the same thing we Aduana boma no na me ka say chrome kwatra so be ne boma hwedi na entrese ye ma history ya na bi mu ntie so media no na me chiri kura sabi o Asante ene Asante kwaman because kwaman Kumasi but Asante ntimi nkase susutamu no nyina ka Asante kokofu nyina ka Asante na so kwaman hene I said you ye nyina Asante abeda ne kwada na be Kumasi one Asante nyina hene enkase kokofu ye ne dia befise ho no mu firi dabi kokofu so hene edi ne hene wo susutamu so firi kokofu ba wole fo nyina sese be se bi kokofu ni contrast no mu firi enti se wutu betena me kuro na se wutu firi wa me kuro nya odi aboma ntimi nya Dorma dia tepa ntimi nya Dorma dia abisim ntimi nya ne dia se dia Dorma Akwamu nya ne dia no upre bia tena na se wo yemi nua na so yemi de hye no betena me kuro mu na se wutu firi wa kuro ne beda ebe ye odia mate enti wo hwe historical account na one ya obi wo ho awo Dormaafo no because na wamfie hini bi pese ye bona man hene eno nso mo mpene two Dormaahene bi eba manhia o pese ode ne nan sisi abro waso ene so na manhia se o mo mpene sa se Asantehene na sisi abro waso ono so ntimi nya sa dabo no eje dibo dabo de tu ye kom no ene so dabo no so na manhia chese opemso ena ya se dabo de kom ono ne sikagya chiamen na se dabo no de ne kom nti be ya onyi ne dabo no fi ne kom ene so ko fa before ba ansa na ba pinchen sintreso ene tukotena ho ntokwanto bebrebe no nti akoye se yawdie no awo Dormaafo no mo na mini asebute okata Dormaafo no a wanhwe no akofa Dorma Akwamu abeka ho wakofa bisima abeka ho wakofa wanhwe abeka ho wakofa amasu asanfo kuro bebe kura so Dormaase na so na nya Dormaafo de obehye Dormaase because Agyemang fo no edurumne bi no dabinfui ani dobinfui pe bia atena
na omkoko Agyemang fo eno na ma betina ni kra kuruma ebe sahwi eho enom no enso ne ombehye Dormaahene district no nti ama omunyina akohye Dormaafo na se kwanta fo ya Asantefo se bi omu ye dwabenfo omu ya Asantefo pio nti omu di pa ye dwaben anyifo because ye dwabenfo ni anyifo a se bi omeka se ne ombe sehwifo no boysofo no ena edi afom no kwachichire nkran kwanta sehwika se beka se ngalankwanda ya bi eni edi nkra ekọ bawulefo no kwatena obi eno nti no na ya wudi a wodi no Dormaah akonya ne efere se chi kasa no ena miru afi patime kai amekai Jona idi no efere Jona akonya ya kasa Jona oti ase obi a odi ya o si apini woni mu obi a odi ya o si bibia anya ne fe ye be ni bi asabere wo a wanyiri na obi hwe no bibi obe ni bi anya ne fe saa na akonya no enye Jona akonya no obedi so a saa sunsum ne be fawo amakonya no sunsum e be fawo nti me fa blame emfa ma yewura na Dormaahene a sabi o ti so sesei because akonya no yon na akonya wotena so na sabi won fa nim die antena so ebenya because omodi free omo nananom so ewo ya no wase na onkopra akonya omanya omutudu kwetena obo omutudu kwa na omusa call back to Asumagya onkopra akonya omanya no betena sentre so no mode patapa kwa amafo ye afu no makoto ahye omo so no akwamu suban no akwamu kafo suban no ene no omudi enti ade na omunuanom bia na omu nyina sentre so enye omu nkono mfra aduana konya Dormaahene nkonko ne mfra aduana koyo ndrobufo aduana fo omote ho suma aduana jape krum oda so ba Asante jape krum omudi mpa empuasu kotoko jape krum abu wonya na fashion na Dormaahene wanfa eja nkoko jape krum fo krokoto panyini chen Dormaahene krum jape krum na ma drobu ba bi tinaye mini ya wate mase aha ade na Dormaahene jape krum hene edi na fashion wodi eja koma no na obi a omo obi ja wana eketwa eni de owo jija wana epedi menua minimu nchi kese na minimu se oyo okani na onum se drobo a waso ma manhia nyina because of se manhia epija jape krom ye na Mahene ena nika se wo no bet jape krom ne ma wo drobo ba bi tinaye akokot ama ko tensa nyina ye drobo hini edia obetra ko pe bia kenkai drobo and jape kromu chieftaincy affairs and I say dispute land dispute ve de trubenye bia kenkai e kan ni perfect sase woni nyina no jape kromu ne bia na se miemi ma ba bi tina ai se ni se wanfi focus omo nkosom Dormaah menim se wanfi no mo mema ne mperipo wodi because omo kran me kwanwa se asante mo de motunya tenam ya twum apamoso ya twum adi wo kuro ye odi oye dikuro ena Dormaah Mahene ayede na wanfie dikuro na suma mpo ye kurase tumi ye Mahene mane ye ba Asumagya ndey wo ye council of state member na wanfie hene minim de oye oho abisi minim de bi tanoso be page tanoso aye na Mahene sunya no mu nyina ne fie pra Mahene abisi mu a waye kuru kakraka de ntse wo ye dikuro do Dormaahene ni wa no mu wo ho akura se Dormaahene kuro eba timinti nyuma bi ase enti se mi jape kuro mama obabi atini Agyemang Mahene a wo drobo se wonti ase nti ugo ofo juma Asante we nya patapa ni bi no second Dormaahene ni mu se oda so ba Asanteman na se kotoko hene ka se nkran kwanta ye panyini waye kuru kase nti mi be peja na Mahene abisim aye kuru kase because oye Asantehene Mahene na se kuru bi se wase obetuma peja kuru na ye Mahene adwura hye se bi o mampoase afidwa se hye mampoase jama se hye mampoase Asantehene betuma ka se mehwe de adwura yi ya mepeja adwura ye Mahene ana se mehwe de afidwa se aye kase ya mepeja na Mahene mampohene o ho ntumi ni wura Asantehene anon entwefo because Asantehene nko ntumi peja o ibe ne kase Asantehene betuma ka se menu adwabe ukuro kononko aye kase nti mamekwan na menye ne Mahene adwabe ko me kwama na peja na ye Mahene ti Dormaahene nim se Asantehene duru ba bi no ka se kasa okura no wanfie ne ma ba bi tina yiti mame ma wanfie Mahene a enele mpe so na wanfie ka
Sebio Asante NLM. I know bepe mahine, domafo wampeni. Into an incessant oba odasoba Asantemai, na Asantehene kaso bepeja, nkran kwanta, wonfie, abisim, Dormaahene Ayomo Amahene, especially Boma, Ayene Mahene, and Yado Betiasi, Tino, and also Obepenamos in Genesis Adia, or Masante, and yet Asantehene crown a paramount chief on in Ampuye pet. If you want to mean Pedu to or Casse or Santene, mind you want to move mine. And so in Pen say or not, Santene and a man here, mine. Asantehene na ma Dormaahene Ahenekro. No, yeah, mine. If say, Sam Cruni, I know Missy Jama, I say, Sasante and Chijama, what you could dinda. German, sir, No, a Jama, a tuna, no, a Jama Banduku, Hene Chiame, and a tuna, a mahine. Sanka Santian could do Uncle Jama so. Anka Doman Cobeda, a bed at Mahina. Doman could include crooked wavy. Recently, from the 19th year and crew and Crawford to Aquat now because the bed district captain in Ayukasi. Down to me for Doman to Brekum, another Sampa Crown. Until Ojidi say, I was say Asantema enya communication directorate to be a best at the record straight, like you are saying and answer saying. So many there be a platform, a Marcos Casino, your Santemai PC, Medina. Asanteman PC, Yana me blame ni Pibrena, Yana Nanum, Kumasi, I am for Numbi. Any Asanteman for Numbi because Kotokohini, the Penny. Ni Bibiana President Becca Safabro, only ministers. Minister of Communication or Minister of this or it is a BBC or my name present in Becassa. It is a BBC was anti-memua. When you got to Cohin also, Cascotocohinic or years of Becca's answer. You were Bantamahino or Sebio, you were Nana and Tahini. You would chidum foco for her. You would just foco or you marry or oh. Sebi Predasa. You will be Kumasu Kum Foku. Nana Tafoda no. Nankatana Tafuna Kebetu Yachira Doma Asibiko Tafo for no money domane Centreso. Nana Tafo Hene and a betu Yachira Domasi because Katafo in a betu Yachira Domasipa ye. What we now idea on Kashi. You mean to say, sir, the silence is becoming the weakness of the Asantes? The silence is becoming the weakness of them. Because of course, to check you one, a true better than a correct. On can walk, no one to for you. So, who come back on some national churches when you're born, and Chimano, the woman be at much in Chimana, and Chiman in your and Tiasie. Oh, so Dormaahene is taking advantage of that space now and who has given him no to throw dust on unqualified and unsatisfied and adulterated history to the followers. But it doesn't make any sense here. And when they Aduana for in a PC, Abra will to feed the baby in a continent. And Samitio, yeah. Asantefo, any bono, and answer raging be a funny bono muni penny asem, nemum, Dormaahene no, any Akwamuhene and I say Aduana for and a free bit Dormaahene Emma as a red flags being as if we be aba. Almost Suban or Maneti Akwamu and Tina from Akwamuhene. And I'm so many on Akwamuhene. I came for near Crapon for a couple of Boro to a Akwamufie and Dormaahene. Amakwam for my own and Akwamuhene. But I can't tell my Santeso, and as I say, a otumfuo and Abadani, a otumfuo in a boy who am BP, said your command begin with a Ubria body, a man Asantehene, a best today. How Asantehene, a toe and Nakrana. In the other no Doman and Quadi, because the Suba and Dada no two Akwamuhene. And no one or let some Patemo, Eshes and Crawfordchi. Asante, and no more to Kumasi, and as Asante region from Kwa. Because Asantia, a dancing for Timubi, such a 40 movie. For a Timubi. And when you walk with me, sir, Agyemang Badu, Agyemang Wabiaja, and Agyemang Bako can one be refi. Agyemang Kwao, Wabiaja, Agyemang Wabiaja, and Agyemang Kwao, Agyemang Punia, Agyemang Kwao, Agyemang Wabiaja, so and Agyemang Punia, Agyemang Kwao, and Sana, ye walk Bosomotrefo, Eyokukufu, Contase, any sound courage as you are.
nkura kasia bosom ansa kura na wasaba Asantehene konongo banka kare menim sɛ etiefo dodo na ebenim asankare ne Asantehene kura obobo din nyina because ni nyina wa Accra road ne sa biayem ho omo nyina Asantehene agogo ansa ene waba Asante bono ekasa Asante bono na ebono maso a na maso ni sabio yekoche no a yeboro no a yekofa yekofu nnuano ma yekofo na techima ekasa bono maso a enye techima de akiri ya na eba 1723 na after the bono maso ansa na techima eba de bono maso ehye nkranza ase ti Asante bono sase ne ekasa bono no a eni se ekasa bono a yepirihe kranka yefiri woyem tanoso bi ene tanobo ase sankuru no yefiri tanoso bi omo na ke ekasa bono omo ya bono fo because omo na bono maso no yefiri ni pirihe ne kranka na so ni nyina no dodo no hye nkranza hene sase so basa dwan kejeji yeji kwame danso ni nyina se abase ni nyina ya Asante sase ni nyina ya Asante sase adomma no so ka hu bi sankuru no mu biye ni wo bono sampatam wo se bi ofri bono I think a political administrative regional name I say waka say Eastern region yo kwawufu ho yo krobofo no kra wumienu yiro krobo ni menya krobo eso menya na odumase so menya na odumase yiro krobo ni menya krobo ansa ne yewo anum yewo akwamu ansa ne yewo akuapem ansa ne yewo ebuakwa achem bosome na achem kutuku ko achem fo no so mumiensa enti ne okasa achem a enya achem ebuakwa nkwa ne yeka yekasa achem na obi nfiri se ye oforipanyin nko asem ne yeka eye oforipanyin na moate ene yeka na asem amoatia da bi yekasa achem kutuku ono so de ne ho onhye oforipanyin na moate ase in fact kutuku fo no kora no ebia na achem asonafo ye omo ya achem ebuakwa fo beto wo ene ye wa achem bosomefo no so ewo ho so hunu achem bosomefo no so no sebi ewo ho enti ka se bono no a just administrative name it has I to waka se sehwi no wo sehwi ni ye omo ahudo bebre ye wo sehwi sabio tira sehwi tira no a omo ya Asantefo omo ka Asante ebisi ne omo ka Asante ma traditional council ye wo sehwi bekwai ya bieni a omo da ne hene ene ye wo sehwi ogia ho ya ojebi awaso ono so ho ye wo sehwi brusa fo ho ansan ye wo soaman ase ankasa sehwi wioso nso ye kasa sehwi ne ye design kokuri na yes aso waka mfante ye ogumuafo ye osimpafo ye wedina ye weti so ohunu nso ne ye kasa mfante obi kasa bia oguefo nkwa ne ye komas enti bono no de keke da sansa asene so kuro efiri ono mu bie sunani mfiri ho ufra Asante firi amakum ya ne koye birikum omufra so kode mampon ene koye sampafo ene bandafo omo ye nafandafo omo ye senufufo omo fiko ogo ene betena ho bedu nsoko ene sekwafo omo su yekulangofo de bibinum ni buruhani omo yekulangofo insu atrefo omo ye kwan inchira fo omo ye akwamu ena chirafo ahwene kokwasefo no so na nka omo ye guanfo nanso amekomfo ya omo ye aseniefo ya omo nuanom ne we sunyanefo bi ena kwatena ho kwachiri kuro foforo anu ti ebenya se inchira wenchi asem na meke okay wenchi fo no mu dimpa ya ahwene kokko okay doc ahwene kokko aseniefo no mkwatena wenchi ya Asante pio enti kuro bi ene wo ne efre no bono region ni mu no a oya bunu ni kasa no makote no masua ka na omonya abonofo period as simple as that I say ne obi titakora dey also empathy because omasua empathy ka na so takora dey for ya hunterfo omonye sabi empathyfo okay yo hene beda wase na ye de nadwumadi na sia ikakra me meka hire na mano openya da wase da se ne besa ba nchen biom channel so
ɛne nipa pii na ne di nkita ho nti obi ka kasa bi ne sɛ anya wo da wo akwanya sɛ wo so bɛba so na wabɛtenetene kasa no anaasɛ wabɛkyerɛ wadwene bɛka abusua ho subscribe like video no na share ma pii na so enya bi ntie anaasɛ ɔmunya bi nhwɛ medase